me ma kwa ba edeba Nkuranhyensem dwumadi a wo hwe wo Adom TV so me a meti dwuma me di dwumadi ho chia me edi am yeso ani ni takotego me giri se ho ye me mpa abo ne se otwedi ampono a de Yesu moja ebetwa ho aba ho ban na wana muntuo ede yedie abre wo no abusua ne wo man ene so me koso aka ensem a mato ne ni enyansa ensem a ehye nkuran wise words of wisdom. Wise words of wisdom that inspires you. And then Nyamede Bana said, a good and successful life will cost you something. Abrabo edimu, ya din kunide bre wono, ejina bibi so. Emfiri wiemu ene meto abrabo mu, ene emfiri obiri ho ena beka wonsa, ejina bibi so. Ejina nneoma bi wo ha obeyo. There are things you need to begin to do to make a difference in your life. There are things you need to stop doing to create ways and patterns for growth. There are ways that you have to think positively. You have to subdue negative thinking. And there are attitudes you have to embrace. And for people who say, eno na betimi adimu enti abrabo edimu brabo enkunimdie no awade edimu awade ede ode eba adesua edimu ede odeba apomodin edimu nyamesomo edimu no enya se wotiwo kena beto kwantimfi ne nyina so ewo nyema bi abeye enema bi abegya mu ayo ne de bisa ho se enema be na metame yo a yakwansidie de mame adwene be na medwene a eya kwansidie de mame empo adwene be na medwene a ema ehu kame na nyoma me kan se me ntimi nyo adwene be na de abufuo ebreme adwene be na de awerwo ebe kame adwene be na mame tete sa adwene nyina se wo gyamu esan se nkunimdie ni nkuguo ni nyina na ewo ne fapem ni adwene a wo dwene ne fapem ni suba a wo da die ne fapem ni se dia wo hunu ho fa. The secret of your future is hidden in your daily thoughts. Wadachi ye dear, wawari dachi, wapomudne dachi, empo unyame shum dachi, wadishia dachi, ni nyina so eni nyoma wotaya na abribiara. Eni kwa alfa so edwini, the secret of your future is hidden in your daily thoughts. Ana payana nyumedi kwamba so na alfa so dwini, adwini be na beda wadwini proso. Adwini fi abonfi adwini abufu adwini yaudie ene so bobo eno emwa enti sometimes what to wa bisa say adwini be na da ma adwini proso aso ebe ma me nkunimdie na wagya mu na akopɛ adwini a obadwini ho a be ma nkunimdie sɛ wodachi enyina so egyina wadwini so wodachi enyina so egyina no ma wota ka kire ho me de me nyeye me de me bibini se me nkwa bochira me nyeye me de me sei sansem na wo obi nka ho a wa na aka kire ho no a odibu abamu a empo wo de hye ho so no eno ede wo daachi wo yi edie ana nkuguo ebiom enema a wo taayo wo so de yi ebia wo kwadwuma eye na wo kwadwuma nso asem kwan ba so na afa so ye adwuma nye ne se wa kotena adwuma mu kakao ana wo ton ade kwan ba so na afa so eton ade woni a woni won ye adwuma no nketa hodie te sen empo okwa oba nyina no sebe woni nyankopon nketa hodie te sen eno be kire wo daachi ena me kai say the secret of your future is always hidden in your thinking patterns. It's hidden in your self language. It's hidden in what you do and what you don't do. Abusia obo asema bra bo nko yie ma wari enye de me yade me hu de ya me na me sua de nkomitim oboa ya na wa check wa adwene ya na wa check usuban na wa check se de ahunu ho fa na ho obi sofa na check wo attitude your attitude a enfoni a watwa gu adwene poso de bu abra e bia na usua no yetwa enfoni bi gu adwene poso se wo de on semfata e bia na usua no yetwa enfoni bi gu adwene poso se wo de wo ye tietia nto hu nsem oni mfaso ana e bia opakasa do nto wo ye otrofo
ye twa mfoni bi eto wadwe po so aya kwansidi ama wo sa mfoni a yetwa go wadwe po so no bibia nsi kwansa obesa wadwe so mfoni waka kire on me sombo me dimu metimi ayo ade nyina ma na wie peyo me dai onyame bi ade nyina wie ne peyo me so metimi so nyansa eto na muntuo mababa so abanfo. Create a new attitude or mental picture in your mind and change your thinking patterns to change your life, your future, the future of your marriage, the future of your life, the future of your health and education is dependent on your daily thoughts. It's dependent on how you see yourself. It's dependent on the things you do and the things you don't do. Odachi, uye die, wenejie, ukan kone unkunimidie, infri bebi na beto, ni nyina so eni adwene a wota adwene da biara abrebiara. Ni nyina so eni emfoni a watwa gu adwene proso se opesa woyo. Ni nyina so eni suban a woda na adie, eni oma a wosamu eye, ni oma woyo, eni oma wonyo. Enti nyankonya ene de ti wiase. Life is not lived through miracles and by chance. You have to make choices. You will meet circumstances and you need to make choices. And every choice you make creates consequences. Abrabono, ye won dibia ese wo samu ayo. Na obe samu ayo bibia, ni nyina so ene adwene abadwene so. Se obegya bibia, ni nyina so ene se obegya adekro no yo no adwene ho. Fanse bia abrante e wasi so. Wo de bia ena me padwuma, abama madwuma me nya hwe adwene a wo dwene no. Enti na bia na amawa ya mre, wenda so se abama madwuma. Na so otimi dwene se me so meti ayo bibia. Bo se obekanya ho ape bibia yo. Enti adwene abadwene no betimi akanya ho. Ana adwene abadwene no betimi ama akwanside bi ato abrabom. Abusua enkoyie. Atete pansam. Asai enya no kreda. Ehya se firi wadwene mu. Ehya se firi kasa aka kire ho. Ena ehya se eni nyoma a wota yo nyoma wagya mu. Enti enkoyie a sakra nyoma a wodwene ho ne nyoma a woyo. Na wabrabom be sakra. Aha meja wo. Emi ahose pese wonya amre hwe emi. Na dwumadi efe ne badwam no ebekoso anesa. Enti enye TV ni mfiri ha. Mi amede dwumati o ncha me ediam yeso eni ni tekotego. Onyame enhwe so na omo ho ban na ono wontina ene den so. Makra.